eno a na yedidi dwuma bomodin se obehwe bi ohima asembe na ode beda he me di god hun sam na beda am ne to aso mainti e bacho frasre ene sofo ne behia e ma bacho frasre kwan a e fa so e ba e kwan a mo fa so hunu gold no e kwan ni tuye peso yesane free ahoma no asana yede atoato so titu aso bacho me ko sofo no ana o se me na ejamade obetimi ayede afa ama me na mbuza anso wonim baabi e wa obetimi ayede afa ama me ana o se ai ekwan bia so obetimi afa ama me timinini tu anamo no ye se ye beko baabi ade no won ama ye ko honum ama yetimi de ade no so bai ye de ba ye ne ye de ba fie no wonye ho adwuma wanye ama ye de koto pani bi ani wo beleman ohene ema ne kan o kan ya wanye no ohene ni ti efirim to ofirimu ni ye ni nyina tena ho oje 7.5 so obaye ho adwuma okọ akala obai wo se eduro no okoto ne ye 13 mil enti yemfa bi meka ho na ode ba enti ye hwa na aza ana wodada ne se de ba bedam amoso mahun de mo beka afa ho amai owi jo mesro ke kansem ni yini jane o ye na ho nyu obi fe okay kaka o ye ne sa ho nyu obi fe ana onye ready so na ye beka sa me ye ready onye ready I am fast story na edu on enti yetu anamo ne ye de ba ye de beduru fie ya bona o miesu enti ye ko biesu menua mo ba ho no mie ko biesu e biesu na gold na dane ebowa ya penti ene gukuku onim ana ye sa de ba chere no de ba chere no si ye mfa nkosi sutini nim ewe ye kulum ho no ne ye nsa mfamala na obetimi adane na mana ye gold ensai ni de bae ti menua ni bufu no de bele na yeri woni fie na na yeri so de ba me ho wa adwuma na mfunya na de bele nti on san fan ko to ba ni je si ho na me di ko ni fie na me kotugu ne de na me de mi ja ho no bae ti anopa no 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 ba me ho no fo krok e be bo me prim fa die na something de na si die o musa na yeri na me de minim die si nti obisa na yeri on na de na yeri e ba no to obisa na no obehunu die obeka yeri a kire no tie na ho an wo ye se sadia ontimi nya ho adwuma bia bufuo bai an wo ye e po se yemfa nko baabi epebia yemfa nko yeso so ye nim baabi yeso ye se ye to ye bo ase ni ahwede wo no beka ti ye na nto ye nu an ye de ba ha se ye ba bo amani ye de ba kro no so se baabi epebia yemfa nko nti wonnim ho hwe bia ye de ye ti ye de ba dam no wo she ye 2 weeks time say yamela ye betimi amabo no atimi adane good ani ye hwe nti na ne week enra ye ba wa ama ana ne soso ye sa bai ene soso once free set mu free ha ekoye no mo atere nka bio pa cho dabi mo atere nka bio dabi na baby we asore no so oni ho oni asole dan wa ha this duan pompo no o ya o wa asole untimi enko check ni bio efia blema wa no hotel na de oda so ho mebusa e wo fie ho me wo bi amaje ne number mebusa ne so na minu aba na enkrese mo ankasa mo ska akọ e wo ho me de me nim sika kokọ no ne e kan ni ekotu ade nse de na kala ni city na ada ni se ni de na ntisa emu de na me hu se go dunia me hu on ne se e bia so for na se e bia na una na bay ene ka che so this ka akọ ajaw me ko no honom no